Orafo era wase asumdwe no aje so asumdwe nkan na ahaso so ye Tvgh ni dia me pa chawo nsama bura atwe ntiase so ne ye trans ne ye bobo hu ne di na ye akristofo nsam ne yaka na ye wiase ne nsam so ne yaka na ye sunsun sam so ne yaka na me pese me kan se pe na obenya saade no na me pese obe share obe like page no subscribe channel no na video wi aba watimi a share na dia mani patene na be shira na me kan se si Yesu amana Yesu tiase a e ka se ende e ko nsam ne de fi try se obobo homoden o tintin ne nu nyina ko na urade be shira na urade ayo kese urade sunsun na urade bambo enka ho ne yiye orofo enne ya transe na me transe a anya nko a ana ma transe me ma wajafo eye asofo kukuda mienu na nsema yibedi hu komo omo so be kire wadwe ndi mpem ko jibre ne nya abotre na hunia ye kan na ebeboa na ehirawo me ameka se aha ya attention tv ne dia na eye University Foundation dia na onyamsunsun ene kan tabiri mame fama me guest no emfatuya na me guest no di kan ye sofo prophet afo owo ofi kasoa bodwase kwemu ho na ho ena obutu a odi ne dwuma na hwe ewo na no to so yenu ye sofo donko ademu kurum so kasoa all the way to ademu kurum dia na eye ho ena sisi yetu na me kan se jebra wate be ma hu ebibia ni wahi na wo hu ni ame ebe ya ma afetie me asofo makwa ba ya dia no nana na bibia bokode boko na fi sofo Paul so ohun e muti sai yami adu ere yami ase na makwa ba ani sado hwiri so mato safremo a mabetena se na yebe ka sunsum sam na ya kan sembia akoso ewo man Ghana no man Ghana so dia nyama bia akoso no etwase yen yetimi kabi because yetima mufo na ene na mabe fufu tintamfiri kasi su se na se o na asojafo soja ni muslim ni abemo ya yekukunu Ashaiman nti ema military base ya ka base na military base omutu anamonko eye Ashaiman na vat ejebo majeme bitis pa omode ma Ashaiman memu an youth no enye bitis kitwa because asoja for no hwa ntiache ni mejo ma aba erade for crazy omutimi koi ekumejo mama omufiri soja for ye din satam no ne kufaru juju soja for no erifiri wo no masabe ko be fufuro na soja for no ayeko ayeno omma nto aso bi ta soja for no kire me masem ema in fact Ashaiman yutu ni oto miram no ni soja ari so ko tren su ase be na otwede ne silvers na ko bu nsu na ase eko no yetwane ti wo na wei ana ajamro odi bi ko mema camp mu discipline bi na mu saka mienu na ba ko na owo mu no e dia betu je se de soja fo no se bu wo mo ba ko bi ama sabe ne be makura de ne nantem ewu okọ ne yire onkura ensore eni ti na ma from so mo ya so fo edie sofo donko meba oso asemi o chire me sen tell ma from but that's you me nua onyamenka oho se anapenso wa ma ya akwanja etisa e chetie fo nso o se be amene sha no adem kurum wo no me ntia da nta piepie sa nti asemi anape odi bo me de abomu pusa kakra na etere bia na eya se onipa obi motimi abu sa ekun ya na ya sabe abu ampo ya nyane sa abu akura ya mbro na nkun patapata sa
na utumi buru nipa nti na sani a woka na nya ba ko anya mienu soja fo na anhwe ne ya ebedu baabi no soja fo omani die no omahode wo mem no so o man keka omo ebeba fom nti asese omoma Ghana fo hu ne se kurei soja fo dia ayo mo dia ya bibi na ya bibi anka wo Lawrence cha wo betuma abo soja ni usuro mpo soja ni betwom kakakora na so obi apa baabi a hye na so enne ye tumi kire soja ni na wo ya bono na wo ya bono be teacher chama soja fo so obi di san enyambre sam na momode se moma ne be ma no enwu yie se mutwafiri okura na be yie a mutwafiri na Ghana fo mbesan na Ghana mema mu ade Ghana mema nsura de so asapa na me no ka no me ye sofo he tete bere me mani fi kakra no wo ye nya pani wurofo se ne ye koto e de ade ma pani se ne ye gi pani niema e di ko ja no fie se ne a wo papa di wia se ne wo ba be fa table wo twetwe so wo de se wiem ewo akoma so de kosi bebi o papa table se ene wo yen fa wo be ko choba na abrante se na papa pani wo so sia na abrante kwa ne nam do sesen wo papa pani a wo ya kwa akoma wo fie e do sesen wona someone else said to Timber, said yes, share yes, so we have a party and here we will. Then you figure crowd 50 years. Sounds of ways a canon, and never seen you, papa, a table sitting here. Now, and that young boy caught Choba, ultimate number 40 CDs, what of Fuber 10 CDs, don't know why on every mind. Yes, I be a Marco Crack, or anything say, ye be for two for 5 years so. Now, what does we really say? It is such a foreign cost when the beatis. A bus of me chombe man gromun cha. Where you are not the cost of our default. No, no, so fun against it. I'm not very questions on. You have got audio and some are one can send you see poor money. Some in the Berman in a could do to. You have got so far for. A dash of fui nasi. I jam so many cacra to my can say. Odi bro. Yeah. Kon nan say mi kai say welcome police ni bi okra kaswa ti soje ni abro a yesa wo bro ma me de kaswa so fa bi gogo o so kaswa ho de se ho ne ye wo ho de wo ba ho ya pa na me de nim se ana mi susi se bia akwa no ne hu ni ho dada nyo bro ni nti na ba ka se bia ne hu ni ho se yale bi na o yale ya yeah, asofo nso. Sofo. Ana obetuma pedu bia no. Wasema ka ya me ya di ho ya. Wo sina ne hu nyi da. Obetima nya oba ma na nka o try atam no. Oh. Em say wan fema. So me ntie mo na tumi se hwe me ankasa. Oh, me ko yeji. Mfi yeji ba na yeji nsuo ni timi dwo so moja. Dwo so chene moja. Ena adokta fo bi ba yikurom ho. O mba wo pan ye se edo bi afa no onko. Wo pani na wie no na bebi ayare no se hwa ho nti ade kira me be ma ho no but me junso moja dada nti ese ho yare na no aba hospital kwa na be so me num aduro no me junso moja so nya aduro no me yare dada nti abrante na bia no yare dada o pa yare sa nti bia mama ka ne se o yare dada nti se wa buru wa esafata se wo buru unim se saadu we besi na wokodi nkwase asem sofo ebi se ebi abrati no kana soja fo no wani bom so kura utimi dwonso ho ene unyini se no titi na ama ama saade ya ba odwonso a wo ba memu na asase so ade mienu na ede o nyame som ne oba enti odwonso a wo ba memu we kura na ye punishment bia erade de ama next time ma chese se no sofo donko nti wa na ise abranti ade mienu pe na de wasase so nse se o compressor ade mienu pe no ya de wasase ya pasa nyame asa na pe be ade no na no de o be ba jo be bo se soje ni ba kunu wewu be me bia enti esa bia ono so no de ni bibia sei sika bono ni ja bono what you say be se wo so be batna ase na we su de otiase enti anka at least otiase de anka che nyama mienu de wasase se na no ho betu be bi safo che nyama de wasase ya bi che nyama mienu de wasase no so ba ko ye de be ba ko ye nyama asem mo ene ba ko so yo ba nyama mienu pe ene de wasase we so o funsa ba o bi no betu ba ka chem se nyama hofro bi san ye de biem
aduane de Yakobɔ na machine de bi kura ayesa ko je na isabe na me kasa de da te se hu a uti se hu asisi wo so eye mienu atwere konkron ene oba so ba se so abrante no anani je ya bonana da bi nani je abono nye se ya abono wo se o se soja fo no bi ti se mo dini no eno na ama na wera ho na se no ade e de kura no ko ne yire ho a tirem to sa de mienu na de wasase mi so asase wo nyama mienu pe sofo wo ya sofo me ya sofo ye nka no kore nyama mienu na de wasase so na nyama ya de so wasase so sa oba ene twere konkron wo yi twere konfimfi wasase ye de so ye den eno ti me Yakobɔ bo ba no de kan se mu no ma sentre munya bi sabi oba ma mene epija watime nya oba bi dia actually Proverbs chapter 19 Proverbs chapter 19 verse 13 wo se abokɔ de kwan ye wiem okay na owo kwan ya obotanso na hyema ne kwan ya poso na abrante kwan da oba ho what you say nti se nyama mienu we na ede wasase so ena wo kan Proverbs Isaiah 66 verse 11 so a tio o se numunufo ne nyanyansa na we nyanyam nti sabi nyina wo ba ho ukonumnufo na sa haso so akobɔ wa na ti asase aba so se na we nti so for me no dia me ne munya bi esa kote wo anwu ebi akra bɔne omudi no onka ho nti asɛm ma asɛm na wie period ni audio wo ho mo be mo enkotie audio no ye kotie ba mo nkyerɛ madwen na ye hu etiefo mo ye hwɛ madu okodi wo Ashaiman na nam so ekɔbro nipa bia osusu sɛ ebia wɔka ho na ɛma wonua ɛtɔye nom ba ko wo mu wɔbo no wie ye no sɛ na bɛma enya dwuma a abusua so wo mu asɔre den ɛwɔ aban ɛne ne mpanyifo ɛsom ɛsɛmbɛn ɛna epie mu Amerika ka bi nie ɛsɛm ana efiri Ashaiman ɛba ɛnyɛ dem ne nyina ɛkɔkɔyɛ enipa bi a wo mu ɛkɔkɔbo no ɛma no wuye na wo yɛ osojani asɛmi kɔba ye no asojafo gye to wɔn ho sɛ wɔn kasa wɔ kɔ na wɔkɔhwehwɛ nipa ɛnam ne so ɛma wonua no ne wuo ɛba ye ɛnam so ɛma foforo bi a gidi sɛ wɔn anim hwehwɛ kora no wɔbu wɔn ɛfra ye ɛno akyi no ɛno akora yɛ te yɛ sɛ baako bi ɔka mpo deɛ ɛboro akyi no wɔwu baako a ɛno so akɔkɔyɛ a wɔn te sɛm akɔyɛ abrante a wɔn nso yɛbu no ewie yɛ na sɛbe ne bɛma ɛnyɛ dwuma asɛm yi ɛma busua ɛbɔ ano ɛkɔ Ghana Armed Forces mpanyinfoɔ de kɔto wɔn anim sɛ ebo modwumadi a wobɛdi yɛn de abdia bani o meba no sɛsia ne bɛma no ɛnyɛ dwuma biem yɛbɛyɛ ne den mpanyinfoɔ ka kyerɛ busuafoɔ sɛ yɛakɔ sɛ yɛkɔbo Ashaimanfoɔ na mmom na yɛkɔyɛ investigation ahwehwɛ enipa kora wɔn edi saa sɛbe nipa bɔnefo nsɛm no maame sɛ mo hwehwɛ o sɛ mo yɛ den o ne ba ne bɛma ɛnyɛ dwuma yade afoforo ɛka ho a ɛno so no ɛmoa ɛma na brabɔ ɛnkɔ yie enti woskoto wosu ɛde asra mpanyinfoɔ sɛ ne su a wosu no wɔnom entie na so ho bibi ɛyɛ a wɔnyɛ ɛmfa ɛma no so yakɔhwɛ odifo apostle donko yakɔhwɛ ti osɛn ayro homom ayro ho na wiase yɛ ni afika kanti ma yɛnka ne sɛ sɛ bibi akɔ kampapa mpapa nje krede broni bia ne kuro bia no mema na ewo mu no wagya no ene enanom a wotete wo nti sɛ kuro bia wo na mrante de maba wo na wo enyinya ntete ya papa wo mfa peni anya hwe na basa ɛsɛsɛ yenya wona ebetumi ama wo de peni bɛyɛ biribi nti sɛ ebi mu die tuturasɛm na wonka ho na wo so wantumi antu obifo na sa akoba sa yetia wo na wo befa ho a yetia wo bi wo ti ase ye ko school no se obi tumi efo obi ade wo class na ye bi se se pen ho na afa se nyamia se na ebabu mu nyina so for so dia na mko so for asmo ke won ne ya adwen tie me won ne ya adwen person kan street ne so for kan pa kire se it is a sabe disabled ayo ye kan se ba fine and oppose oh yeah helpful on timber no so that so ya for boy I want ka oppose o ti go di body or patch them say na ye say pose no so ye ba hwe na kan wana alambo bobo no adena e course na nkasa na mpanifo ti kro nim nti e wo say nkampanifo na nkasa mpo no nya kasa chebi emma mbebu no but wotum say amba ne sa eno nti na sojafo no so omutu sa na mo
the man bɛbɛ tuma aka ne sɛ wei wɔn fɛn yɛ sua de Ghana fo nyinaa nti anka ba fan kra han komo mo no sɛ ɛba ne sɛ waku nipa de a yaka no so wo de wo nku ɔbɛ ada ne yambo dankyerɛ bo ase yɛku so de ne Ghana ho na ɔse want safo me jama me kansa mu ade asem brata je one ase want one for no disi fasi anti ma me pese kira kwan tu dwa no telephone me kira kwan ye kasoa otames but ho na me ya solo otames me number ye 0540 938299 me de for Africa what person din antu ya so the Holy Divine Rescue Chapel Holy Divine Rescue Chapel. Yeah. Ko na suffer of a rescue, both spiritually and physically. But to only see me sharp. Ti me ko okwa o ba ba cho show me. Oh ere. Na agoi me woni. So go I want to wait to the Ademu Kuroma chia na Ademu. Na mchia Omankrado Junior. Yeah. Me wisa taxi this in the future say eniama akọ ne papa. Na me sorry ebo mu asema mo. Mchia ba konta na abariata fete o manhene. Na wo nkwanso o. Ademu Kuroma na me wo. Udu ka so a wo so pes Ademu station ana CP station. Unya duru fa so wo Ademu Kuroma. E pa cha ofro car na wo si Ademu Kuroma pe ehwa station ho na wo se wo hwehwe osofo donko obia do beba bebia me wo. Na ma betuma afram wo so na me bobo ama fa pen na tworo what fa pen na tworo 055 88 33 069 055 88 33 069 frɛ mejo so wade na ayira ede na ekoso ye yade ede na echeche wo frɛ awurade befa ye nso ama ogye aya wodia awurade me na se orofo aha na edi besi na aha na edi besi dia sofo din de bibia be fine enti Atachi TV Queen University Foundation and the which the free queen I want to know is 0548 302985 na kase o ye sofo na person o ye program our friend no man that say no my friend near mo akonya na really be sure but that's my crown bye bye